Asantehemaa Agyei no sesei no. We dwaben hen endada. Na kyerɛ sɛ ɔhemai ne papa sefe no Daniel Bona Srubo. We dwaben hen Otu Srubo the first ne ba. Otu Srubo the first we dwaben hen from 1906 to 1933. Me ba 1971. The Dean and 5. Nana, when you buy no, of sugar, my mother, my young 25. Abase, and Nana Pa, and Baba, a year of Asantehemaa dear. Now, he has said, if I say, a dear DG, no dog, it's a boy. No one chimpa, as I man of Ranchester, a better than a cheap. I'm a bibia or baby piano. The boy Asantehene and my Otumfuo Asantehene so at me up just at the bank. I can't change it. I can't buy it. Name me Akyaa, you got be my Nananom, Gabehema, and a buy. And then they cry and say, Gabehema or new Gabi. The papa and so this Asantehemaa to see Agyei. You see, now a buyer who say now, I'm a near. The Dika Akyaa. Asantehemaa, Amankwaa, Amana Abanabaso, Amankwaa. Yeah, Pihono says about Otumfuo, Asantehemaa Bekachel said, the oil and the so, a brepamono, a beba, a government soldiers that I see up there, so I share in Imam. Mpaninsem TV. Bepemu ewe Nketia na ene no said Asantehemaa yate den no nsem ekoso ene da eye Asantehemaa ye be you know Achiaa from Monday now my amamre ne amane e de amano nti no ye bepiemu ewe ye efikesiem na ye hwa Asantehemaa na Ashanti regional we ye ohima otosima komako 15 naturally say bebre na ye den abako nti the 15th one no anene no eba besi no adie so ede aseda ene bibia na chese ye wura Otumfuo no ede atwe ntene no eye free ye wa ha say oye audition no wa himfie de na chese onima mamre ne amane a bibia mu no ekoso ntene ebe na bomu twemu ede amaye na ene no de komo na ede ato so free ye akwaba bibia boko Jadaroma ni nkonya daroma me de oni to ase me de bia me ka se me sum yiru akotoko hene enti abrebia me nya konya kakakase ya Asantehene na mishira no miru adama wako abuburo mishira buburo na mishira Asantehemaa Nananom atrankonya nyina bibia boko bibia da na ko se ne atadwufo wa se nya ti de se ni bia aya na de bia sire wo menim na ni je wo menim esanse efiri bra na makwa kwa akura Nananom ayen tutuye ahwese ebinya do beso na ayema asom no yen yada ne yen na to the sense
ye hwese benya obatampa wo tse na Amankwaa du yadom tinye a yenya na Amankwaa du yadom se na mu abefa na aso no ye ni age ba ni se ene se me da kra me so na abono nwotwe me so na abono nwotwe sanse kotokohina da roma wohwe yewura na botre ni nimdie ni nyansa na kokoduro ene se de wasi etu ni nwama asante a oda kra na se do be sum no sum ye pa atase o be sum no wasum ye nti ekwa na mani age ni se metia se kra na mididi abonti a me nsuro sanse yenya batampa na yemu ya oba be sum na wahye mani nyina se bia wisia no yanso ebenya bibia di sanity na yakase ohima bi ato na yeyi ba kwa besi na nemu a eno na kwan be so no mo fast o mo di ohima na ebeye de sebi wadaroma owo eyeye wura ebusuamu anase ebeye ebusua fofo de wadaroma ense ebusua bia no ohwe asante ewura no mo hyehye a omo hyase efititintre de oduma komade nananom bebu aze a yehu se ewura ana yeye nyina ewura no a oye nyina ye ja yewo abusua no adehia a edi akunya ebetimi abasa oye adehia na so na odi akunya ni bia enyeyi adete yewo bi hono ma ebia kantete no asembisi ama ne ye wo ya ama okoye bibi ti a nipa akunya no okwa akodie no eba ne se ya na nipa na kobo wura amane a yeye mu ade se wo sa nipa no timi ye de eni akunya ni bi na te se empani kasa na se ya no mabusumo bu so but we de anya me ncha de oye de se kan ya wo nananom ayeko abusua nim a oye yewura na busua a wodam a abusua na kasa na edina ba wacha se ana kwa e faso yi ohimani se ye hwa ade na se ya hyewo a aduru so na adese ni nyina de adese de no kubia nananom a ehwe ezie no kan ne se no se asante adwa no se bi enye adwa bi akeke kotokohima adwa no nye adwa bi akeke se bi de kwama ohini bia no akwakoyi wonma eye owutini ekobie ekotena mu bie no ebre ni nti mebom kakra bi mebom kakra bi na de aka no ebrepam yenya adaje na yede yedi nkomo kokofuhima se ebeka ya kantite no na Asantehema adwa no na na kokofuhima na odima ni yiye ana ohima bi so a obedi Asante adwa ne te ahema adwa ne bia no kantite na ofi kokofu na oti kokofu no abasom na efe ko bi ebre so na adwa no eba ehia kotofi ha se entimi kokofu na abrebia nipa na fiwa abasom esa na ahema no obre nti ana ama ebebi ha se kokofu ima eka ho bi oye busuani kan na se no se Asante adwa no se Asantehema akwa ekura wa Asantehema hyehyɛ mu no kokofu ima owum se mampohema ohode nanso ye kan de system ne abusuasem a kokofu ima ene kwabri Kenya ase ne efe o Kenya ase na Kenya ase hima omumienu ene ye Mpaninsem bi a amamre mu no omu ya adehia wo abusuani mu a omu ye de ehwe boa ana afi nso won so a nananom bi so a eye potential so obetimi aka na kokofu ima amoho ama ye adwa no utimi nyi eye bema se kodwa ye ne maame no ebe bia oka ho kotokohene woni se on de obviously oka ho nti wenum ye hwa adehie no ye hwa adehie no nti yenye se bia efiti prekopa ne akwakofu obi akeke ni akasa maame na Akyaa na Kusi abrafi na se wiahima na omuno wachi no ye ka se wia se wia obakose bebrebe na ene no yesua de ne de na ahima bi enimu a ye no mo esan a enimu mo bakosem na edibi so tutuja enti amani enye se obi akeke na ye de ne beba bedi adwa no ne mo ye hwe wo a atu wo a ye hwe osu ne oban obobre no ene onni ye no ebe fata a esum no ebe obetimi asum yie ana nananom hye yehwe ne ma bebrebe yehwe ne ma bebrebe because one we did dem say be untimi ni Asante adwama ne yi sebi yi obi a oye yaafo a untimi ni
wada efiase na efiase nda na woda ye no nananom hwehwem na wo de no enye kwampa so a ontimi nya asante adwama ne nyi eti sami ma we nyina nananom nya abotre hwehwe ne nyina ansana de se kro ne de ne adwa okay ha nye se efiti prakopa ya se o adwa na 20 ene o ye de hye ene sanka sade a ene sanka kwasanko bibia betimi de adwama na yi na bia nye ne sa we eye adesidwa ana ye hwe wonom nso a enti ye hwe wonom a enim de esu amamre a omo ahobrase e de som asante wow na okon bibia no ana o se ye me yani eko ya na amamre na amane enim no de sefata a ebefa so e de yi ohima wa ware a ana won ware ese ho kwase won timi de ade oh there be wa ware a betimi adi akonya okay enti na make say asante adwa no obi ane ne hyehye wada o ma ense Asantehene maame de sebi untimi ka se baware na onware ebetimi akoba se egbobu nkompo akwachi Asantehene bi ba ya me refi ni din kakra me pam no me kai a me de betuga obaya na owo emamienu obedi adwa no owo bi to aso owo bi to aso me nka Asante a ano no so kotoye ha to koto sa no eno nkire se waware a untimi nya adwa because ewo adwa bi wo honom dia ano de babu untimi ndi eno ye hyehyɛ a ɛwɔ saa adwa no ɛyɛ mma adwa no na emom sɛ ekudru baabi a ɛyɛ Asante adwa na ɛnyɛ sɛ ebi a obi enware anaasɛ obi atwa bra nko na obi timi adida bi Asante adwa no ɛyɛ hyehyɛ sɛ de medical kan ɛyɛ hyehyɛ enu so enu so sɛ dru so na yɛ babu kwa na otimi wu ma ne yɛ abetimi adi nananom na ɛyɛ amamre ne amane ti dɔm bɛka kyerɛ sɛ bi nananom a edi nkan akɔ ne nkonya no eno na nkonya beti atase nti ne sɛ yɛ som yɛ amamre ne amane ndi wotimi fiti pa pɛ sɛ bi ewura mini abai wotwa wo etitintina atwa ofio yɛ de hyɛ ntepa no kodi adwa ba pra ebi enu so ebi ka meka sɛ kra o adwemu haw asankan nti sanu ma we nyina no ye di ni nyina gus ite maka se ye di gus ani ani ansa ne ye ji odi pakro ma na bedi edwa no ma ye hwe Asante ahema na omo fie no ewa anim se de wo kan ebi wo no ma wontwa abrakra oguso wo ne bra ye ma otimi di ade ma ne ye but we ahem mention for the omo fie ne tai ko anim amani enei na ayesa ese enei adehye no a adu won so no na ohun fie ko anim oh okay se ekoba se ebi a adu obi so na nananom hwehwem na ne su ne ye ne ban no esefata so odi adwa no na oye babu ti se wo a nananom hwe se ne fie no ewo fu oh okay but what you say na me fa woja enye mfato ho woja Asantehene dabe omo adwa no wa bekose bebre na wada ma ebra bi ebeba be pese me de betuga ne nananom ma me kwan se ne de enye bibia na metimi awa akuro nani ne mom sisia kakra nananom ma ye kwan a yesua no eno ana me pese ye ahwefo a edi echi ehu die ewu ana tu amani kan na se no se enne enye Asanteman asetena enne eyekuma se traditional council kutupu nhyiaye aseche nya ne se yenya kotokohema na ewura ebetena se na nsem kakra eda apono so a obeyi afiwa mitime ho ase ene pente bi akọ ekunya ne bi mu no ewura ahwe no yi afi ho na ansa ne ewura beba no hu se abrebia no transfer bi odi awukude ehwe na nsem ne bi won ma wo yi afi ho na afis won ma di asebe ba wonom so a edi nsem betu ewura anim no ewura ahwe no wagye akyame agye ni nyina ansana obeba betena twapem kasi ma obetena na so obetare petu so a obetena enti sanse ye nyina ewo ana fe so ka ne nse no so se enam se eye putupu ewura ebetena siria afi na nananom ahemfo ni abrompofo nyina ebekọ na ahema aho na ahema dika tena se a oje akwa abane aseda
ama ne tiri nkwa ha nti enya sa afi ne ebi na ache ne mbom wo ye hihye mu ni wiase hihye mu ni abefo de yie afi na yewura edi na etre mas traditional council ma wiase ehu the ban say Asantehemaa and from when we are on Monday, Tuesday, Wednesday abusua hihye okay aye di ma na ma akwa ba ma ne tiri nkwa what I say edu ne so a yewura edi na ba so ono no me di ne Nananom Achiaa nse Nananom Achiaa bi kan ba ko dada sa Nananom Achiaa no di kan ba ko ye no oni so sayad my prempe a odi kan shows ana okokoto ye enti sayadi no din a eye titi din wo fie ha nti afi na eno ni twam na afi na ese so nya afi na nya de otoso mienu okay eye di Achiaa no yes Nananom Achiaa no acha se enti ono no ebefa na makura bi yado a okọ ekura ncheye no obefa na aso ye nkase wo wu isa asante ye won ehihye bi se obi se bi obi koto anaso bi akwati aduro ba na okoka haban mu a aya na ye won hihye bi se dan kwama bi no e be hia ntina Nananom gu nsa so wonum gu nsa wi a aya na ye won kaye bi se otiase onkoi ntina so okọ ekura e ba na se ya de bia Nananom konkonya so aye kai no ti sa pepe na ti enti ye gusu a ye gada other information sa ye de be so ya wefo owom se ye nim toto no ade na so se bi Panin se Asiedu Imam Agyei ye ma ne de ani a Nananom abika aka se de ense wo na na se de ye mfa nsoma awo no ye nkobo amane ye otase de wuni mu no wo ma wahwefo ahu empre ho ana me na me di kan report ye na me na me di kan yesi ano no enka so yi na mum de o so mu ni se owura no mo o so mo so nkoma so mo kwa paso atase je na bia yewura bi di ensem no dodo na mum Nananom beta yewura chi na omakwa akoma na ayema etiri nkwa okay ntema ne ohima afofo a asante ye nya no se ye ma okay ntema de sana se na ye Kumasi asetena yi omo mo ha nya ne ba koma akwa ba na se wa ahemfo ni ahema ne bia ya choose ma mo koma ko bi enye obi a ya choose no ye nyina ye maame Nananom nyina abekọ enti Nananom abeba asetena nyina ohwe ase me na ogina wa hu se yamfa ma ne hyase wo hu se na ata hye abese ko Satehe fonton fo hema abese ko na se wi ahema abese ko why na me mo ni dia me we Nananom ahema afo a omu nyina wo ha nyina enche won mu a emare no so beba bisanse omu nyina ba no dani ne na otokohema atase enti aba ni se ya ema no beko emema no so beko ohwa ohwa machi a na Kusi obo adu do me abrahene ono ana hu wo ti omu nyina beko Nananom nyina beko akoma na ahema tiri kwa enne no bisanse ye de kai Nananom se enya de obeso na ahema asomiti eye kutunkuni na ahema de obobo ni fufuo sase ono de ni tiri enkwa ni tiri anya ade ni tiri eni nifo Nananom aboa no a ehwehwe mu se bi efini keka obi eni ne ho a ono ne sefata se odi asante adwa je ba ne se ya na ono de wabo ni fufuo ne mu Nananom aba asetena ne no omi na de kutunkuni na beko sase ya kai na kai na chene so se ono na waba no na ahema okọ ekura no na Amankwaa bi adoma okọ ekura no ono na eba be ya amamre ne amane e dia ye na yie de bi kan ya ne ye doti mu yie pesa sasa bre no okọ ekura okọ doti mu atasi interfere na oba be afena Nananom Achiaa eba be hihye mo eba be kotokohima okọ ekura no na yie yes wow ini se de ye no last time ye na kasa anya hwe ni na aka ho bi ni na aka ho nse ye na kasa da bi enya ye okay asante se dotie mu ye ti wa ba be di ade no wo na obe ya hihye abe ya amamre ne amane na wodi eyi on hihye abeto kotokohina nim na Achiaa me di atodwa na afi watena se na wade ya akonsem sanse aka wo ya okay atase Mpaninsem edu amanfo so an ye kan ya no redie yedu amanfo fro so ne ya kan Nananom amanfo fro so ne yedu sanse nan ma waba no ya Asantehemaa me ya waba ono na betena kotokohima adwa so a ye nyina ye bekoto no se ye maame oba me ya kyerekye obitu ya mfu
ntaba ne si a okokan ne nananom say adamu esi ye no na ne wura pa anti wono no ba ne be sa adwuma we nyina obehye ye ne de nya afi ne be yi wow nti ye hwe say Nanahema ana toso mako 15 e was Asante toso edunum ese bebre na abako wow bebre abako sanka producers be boa me na menya update e no ese abrere egusu ese ye nye wonu ma ye history no de ye sua ayenimu no ana de tudwa esanse obi no bi kire kakra ye sua ebo ekotudwo ana me ya hwefo ehu na me se ye mpre ye ho enka se ye na edi nkan ko ye de kakra nananom bi adom ye no ana ye di etudwa ebi abako ana di bi wono ma eba ensa ma bi enya se bi ya Asante hye de bi wono oba pese wono so di ye de eka edwane so ana Asante hye no so no yo be so na adwamu no wodi ni di be ka wo de yo okay to say Asantehema sisi ayi de na e friend Nana Amabonsu de ni di a the private life no na e friend no ebrofu ni e friend Antimade okay but na ni di akasa Nananom de tu ni Nana Amabonsu ana eyi nti yi no Nana Mecha na edwa ana obefa ati ase nti se me no kase no se Nana Akomia se titutu ampam Asantehene be mpa abontem ni ono so na ono wo chi Nana Akomia se titutu ampam ana hu se ono so konkochi ni si so a okon nti ena no de se dem ni kan ni Jeffrey me ba edin na ba edin na almost dey choose den no ana me ka se Asante hye enye bibia ya ti bia na o se ba abonti se bi na mi nye obi a me di nkruma e wo mu se me som wo Nananom nchen nanso de mani ahu no enye ni nyina chokonko no kwa ka se de anifa ahu no eni kwa se bonkum ana de bonkum ahu eni kwa se de fa hu enye ni nyina na o se ye de tudwa nti na me ka se edi bi wo be kwa aba bi wo so a emma bi nti wo nyi ye wani fi ahema san na obeto wo mo e wa Asantehene me from the same fanase many Freddy de me hu ye kra me hu 9 4 yes me hu 9 okay I said they not toss to do ba ko no so na obeto me hu 9 ana enu atikra no yesua wonu so hu nsem kakra ati ase Asante adwa no enye adwa kuma bi akeke enti se o ka ho asem na wanya abotra ano kra amaninya wo nti maka se enye bibia ye nim a ye hu no ana ye beka ho asem sanity nti dem biem na e wo se ahwefo esanso ehu fa enne hyehyeye de enne ahwefo ehunu ne se Asantema atide Asantema nya anigye esanse kotokohema asan ba okra so okwa akura enya de wo so na so mtu asan aba na baba no eni kwanse enyuma bi a eye feeling kekawa eka ho eni kwanse enyuma bi a yempe ewo Nananom enchen no eka ho esanse wono ene de waba oba behwe titinsem a Nananom di ahokoye no oba ba beto aso nti eba ni se ya na ewo se ye ma ne kwan onya adagye na oboa ye no kyerɛkyerɛ ye ye wono enim ye wosua de Nananom de suma anu a wode ba no esanse edi a obekonkunya so Nananom beka bibia gu aso ti de Nananom di ama no anu wode ba be se na Asantehene to se e ahefo ehu ne se enei ba waba no o ma se bi obiti obi fa hodie so o ma se ye bodi obi etumi afidi se nemu oba se obeka Asante nyina bo se de kotokohina aye no ene owiase afa na nyina afo de bia Otumfuo se to abi odi asechere se wako aye de asaba oba aye so de Nananom de suma no oba ye ne pepepe Asantehene oni onye kai onye he emfaha onye he tiwi onye se ne de ne se ohwe no ka nipa nyina aye de bebom acha se se de na Mecha aba no na ebeka ye nyina ya bom acha se obeka ye nyina ya bom na ama Asante yenim asa benyam se de koto ina pejama ye koso na so de ne de eba beboa ne tinya peja koso kai anti o se ayefo we anim se bi Asante no enye bibia keke ana omuhu ebi wa obehu ye yenye omu edi nkuma ebi wa obehu ebi wa ohu
ti de obetie no na also de ye de adesuade na o de bi atokotojo na mmom pani so wefu ko mi na ben a o de adwabo ase eti se o ye de hye no watu kwan o ye de hye na wo fi na unsua de unta nko fi a ebre no ani taipe efia de sua ne sua opa oba obesua de na bibia etinya kan se de be ya dan kwa ma bi no se bi obi kan se pudu nse ne mu ma se de edido ebia nananom mo tena dwa so enkosi awiye enso se bibisi na se ohima no kwa akura anaso ohine no kwa akura ikura na wo na du so mo besua ba kwasa besua mamre man ye fa no kodie ati ase enna ma akowie se nei obi won ma onwo so ye de hye so baba be pre adwa na die no o timi ma pre because oni mama no ni mama na bia oni mi se ye se wona bono ono ebi kwa meka se nananom anko senti no ono mpe onye na age so ope bibi asua opemu ahu ipanisi opemu a uhu ene me ba ehun se odi akonia ba bisua ni bisana nanom de o se meka de ni kwa se meka bisana se bi menti akonia tuntum so de enso de nananom ebe ka kire ya ifi se kwa mu da ho no anu no se ye de de ba bontin de mese ye nuanom enei aya mo ba hanfie omo ka ho bi na ya na empempi no ya no mfoni nya kwan bi ake koko president waba obeka ode jano so waba akwaba na free ma me bi so ansa na akoko so ye wo bi ho no ma ade ne be ba beto no wo no be decide se lempe ahemfosem na ahemasem ne sa we ntimi de me ndi mo fa ma obi fufu e bi asida obi wo ho bebre me ni fredi me hu bebrebe na se akra me wo story bi a me follow a this branch no a ye ne abusuapan no ene be kan tam egu de na odi ade ne so a ye ba hwehwe mu hu se onya ade asenti ye ba ade akonya no kato be bi a eda ano se ne bo fa se na emedi no mo ne chidom bebre wo ho ogu on ma obe pre adwa no ade akoni fie sanse ne nananom ene ko sa no na abetu wo no eti se wo ye de be ma na ye kosanko bia kosanko bia anu ne de anya de atem ye kosa no wanko bia ese ye kokun wanko bia ye fa kosanko bi ti ye de mawo a odi abehwe ne se obehwe nananom hye ye da ho wo hwe kuro no so de ye da ho oman mu nyina no isa so wo mo na abedi wo mo so na se bi oba na se kromu ni nyina ede omo akoma amawo na se yakasa na wanti a na se wo akunya no wonka ho ne basa na akoye ntokwa ntimi ho asere yo bebre on ma ewum sa anti ye fa ewe no nkonko kakra isa se kunya bebre no on ma ntokwa ekoso ni agina sa de ma wi se obi akokantam nipa na okantam no nye no na epedi odi akoma obi ana aba ba bidu so santi koko de wa ho fa de obo ne de o so bia furo na fa ne fra adentia chama fra furo ni ya ne se me de no wani ji ze nya ye wani jem me no wani ji wo sika wani ji muti en me fra fita nya ye wani jem ye de ya sha black other na mo kwa da is so special me de wani ji paso me wani ji muso ko ana we na na hima chiami we na na hima ati ma fufa yi no we chiami ana because de o fa de church se de we o chiami koko ni ye ta mo me na aje when you are then I walk at the show for Asantehemaa that then na yenya Asantehemaa Oduom Asantehemaa Osipi Esita Asantehemaa waba ebebo eye Udom ama warama before say be kono Asantehene Kentehene wa ha Kentehene oh okay Asantehene be fra kente bia unse Asantehene ntuma bi obe fra bia no ofra bia ofra biem na de ohweso a ohwese yewura ebe fra kente na obehwe ntutu na nanom ntuma mo de bebe nyina ansa na yewura apia bonten no o metia wa ha yenko ne ntene ni komo kakra ansa na koku aba san se ye de ni de ma yewura no ma na yesua nyoma bi yewura kwa bebu ene yesua de ewo ye kasa mfoni ahodo so arama ona yewura Kentehene dumna bua ye ene aba ne se mpado na fra tuntum eba se ya ehye be na wo ntuma fram se ye de beko na aye ma ase wadaroma ene no unsa asante ye nhyehyɛ ye won ntuma fram no da ye asanteman bia de ye se ye fa kuntunkuni no de ntuma ye tuntum mpokane ne de
na yɛmfa ntoma sɛ bibrani no blight ɛne na gya efia egi mu kakra ɛmo bia ti fa bi kan ne kuntunkuru ne yɛ kan kuntunkuru a na nke yɛ kan ntoma akyɛ kuntunkuru ntoma akyɛ ɛni na biri anaasɛ ntoma yɛ tuntuntuntu ɛne yɛ ba eba nsa na ɛni akyɛ na ɛni na biri na yɛ tuntumtumi bi wɔ mu ana meba kyɛ ha ɛkyɛ sɛ bi yɛfa kuntunkuru ne yɛ ntoma yɛfa no ɛnkunya fie so sɛ bi deɛ wɔn nanam no so yɛ ɛne yɛfa so ho mimi deɛ nyame anam tɔyɛ me nanam do so yɛ nam bɛfa yɛ sakyɛ saa yɛfa ne fa kuntunkuru nti ne afadeɛ ne deɛ yɛ kuntunkuru nti bɛhu ɔhene bi a ɛsɛ ɔfa kuntunkuru sɛbe ɔmo a ɔmbɛtumi afa deɛ yɛfufuo ɛyɛ ɔmo a sɛbe ɔmo so yɛ nananom nsuo sɛ tanɔ ne ɔmo deɛ ɛkwan na ɔmo ɔmo so ɔmo saa deɛ ɛyɛ ɔmo afadeɛ no Ira wada ma yɛpɛ sɛ yɛsua adeɛ ebi nti ɛna kɔtɔkɔhene efura ntoma wia asante yɛsua bebree nanso mo boa yɛ a na ama yɛ mu ayɛ tu ɔmfura biem nanso ehu sɛ wofura Asantehene ntoma ne bibia na ɛyɛ ama nenya mepakyɛw yɛwura ɔyɛ baako pɛ ɔno obi ankyɛ deɛ ɔwɔ nti deɛ ɔyɛ Asantehene sɛbi ansa na buroni bɛbɛ asase su ha no ana Asantehene ma yɛwura wɔ ne ntoma ofura dada nti ɛde na ɔdi ntoma kɔm ɔdi ntoma kɔm ɛno nti na ne Nketehene sɛbi wɔde ma bɛkoma mu a mesomeso no nti sɛ yɛte bi a kente ne deɛ ɛne ne ntoma deɛ buroni bɛba ne ofura ne ntoma dada nti ɔno deɛ ne ntoma deɛ nti ɛba nsa na wɔn choose ntoma a yɛwura bɛfura ana mepakyɛw ɛnte sa yɛwura deɛ ɔde ne ho tumi tu su deɛ ɔpɛ bi abɛt yɛde amammerɛ ne amanneɛ kwan so no fititi na yɛde abubuo dada nti ɔno deɛ ɔpɛ no ofura yɛwura ɔde ne ho yɛnhyɛ ne nhyehyɛeɛ ma no Ira ɛba ne sɛ yi a woyɛ Nketehene yi sɛ wo deɛ ntoma na ahwɛ so wadwuma titiri paa ɛka kente ho ɛyɛ deɛ baadea mepakyɛw me deɛ mewɔ fie asɛ meme Otumfuo Nketehene nti mesom ne kente deɛ ɛna mede ba nti ɔbɛtena sɛ ana mabɛtena yɛ n'ase nti aside Otumfuo kente no wonyɛ kente mepakyɛw meyɛ kente ma obiara bɛɛ me deɛ kente adwuma na meyɛ na obi pɛ kente a wobɛtumi akɔntɔto wobɛtumi ama baabi wura yɛ ne deɛ da so wobaba bo nyinaa baabi a memi bɛ kente hyɛ ne wura kente hyɛ nti woyɛ yɛwura Nketehene mfie dodoɔ sɛ mepakyɛw mebɛdi akonnwa no mfie mmiɛnsa mu nam mfie mmiɛnsa akonnwa no da hɔ no mfie me nana ne kura gu ne ameyɛ ɔfi santam ne nana no yɛada nkwa nana no dadada nyinaa no yɛwura yɛ kente ne bɛsom no Ira nipa dodoɔ na ate di umunim di ankasa da ho adi bi na yɛfrɛ me nana kura gu ameyɛ santam ne the second Otumfuo Nketehene Otumfuo Nketehene wow akete mo pia that's a good enti ogo yanto aso ene ukɔ na ima se odi ayi sika ntoma mu ba so ha dia yɛ kɔtɔkɔhene ene ne asetena yɛ nyinaa eba na eba besu ha dia ɛyɛ kuntunkuru Imam fragu wo de sɛ wo de ka na ndɛ kuntu wo sɛ mi wa ti mi dia mu ntia Imam fragu koko mi ahwɛ ene Asantehene yɛnyɛ anigyeɛ osebo aba to the sense sɛ wabra na Amankwaa Otu akura no na nipa dodoɔ na susu sɛ o we deɛ yabere wakɔ akura nti sɛ bi Asante yɛfa hwan nanso kɔtɔkɔhene adawoma wagyina ne nan so ɛmfa ho sɛ ne maame kɔ akura wagyina ne nan so ahwɛ ama Asantehene akɔ soro ɛne ne maame abɛka ne ho ɔbaa yɛ wo yɛka sɛ kakakra a wahu kadeɛ wuni mu a sɛ na abɛka de afa yo meda suru aba ene atiefo ne adofo a mo hwɛ afirikesi yɛda mu nyinaa wase na ɔhu sɛ Asante korɔkɔ no yɛyɛ eku a yɛhu hwam ɛna sɛbio yɛho so ɔhene tio ɛyɛ nneɛma mmienu yɛho ɛyɛ hwam ɛna yɛho so yɛ den ɛyɛ hene Jirafa. Sɛ Asantehemaa ɛyi no sɛsɛɛ no wɔyɛ dwabɛnhɛn ɛndada na kyerɛ sɛ
Ohemai ne papa. Stefano Daniel Bona Srubo. Where the Bain Otu Amponsem the first. It was about the first. We did him from 1933. We made by 1971. The Dean number 5. Nana, when you buy no, which is my mother of mine, young to my prefer. And see, Abasa, and Nana Pa, and Baba, a year of Asantehemaa. He has said, if I say, a dear DG, no dog, it's a boy. Mama Chimpa, as I man of Ranchester, better than a cheap. I'm a bibia or baby piano, but your boy, Asantehene, and my Otumfuo Asantehene, so at me, I just at mine. I can't change it. I can't buy it. Name me, I could try you Gabriel mine, Nananom, Gabriel, and I buy. And then they crowd and say, Gabriel, or new Gabriel, the papa, and so this Asantehene is here. Now a buyer who say now Amania, the Dika Akyaa Asantehemaa, Amankwaa Amana Abonabaso, Amankwaa Otu Amponsem says about Otumfuo Asantehene Obekachere said, the oil and so a brepamuno, a beba, a government soldiers like a share up there, so I share in Imam. Is it when I am inspector? You want to make sure say Is it when one done me MCR technician? Now you know anyway. so film the video. Nana, touch your brush. Hineba.
One walk crown on brown. Ba usu koko tufu asanko hene na ohun o screen so no Ciao, voy a dire ciao. Me va. Sabe o que calma?
This is fine. I want to cut a joke here. Hold on, hold on. Susuko. Abe, There are some wow. Nefe. Obinya sabi akomeyebi. Mpaninsem TV